asemketwa benya bosumi wo hene edutu apartheid wo tutu oguso wagena hene anahene mababa bi a chese enye asemketwa ene wanyina fade no edafo mboko wo bi sase ne de eba ne sei na NYANSAPO Manhyia ene nso biem ai benya bosumi bia ne de toto biem no opon so bobode etena se ekeka ne nsase ehye buomu ade na peyi wotopono ede emma ono ankasa na de hye ene nti ne edutu wo Asante mantamama wonmo aboa ama Manhyia ye Manhyia ama na hini no aye krabehwe no sa ye kase opon so otufo se dudu Asante mewura na enna fom sa wonmo mu bontwene wonmo mu tonwom wonmo mu diasa wonmo won tese ye kira mamre ne ho amane won nyina eka bom sanse ba kofo ensa enso nyame ni katenti no enne ma ahenie no eye ahenie na bro nyane du se so ana opem so wono so akire ne ni so ene sebie kronto ebuo ene do awo ede masa efekui ahodo nyina okeka ne nsase wotrase ema adehye nananom eba ebechia no ede bedini bronya sede ebeka no no ansa na wono so wadi nananom enso bronya amana ye fefefe enu nti se na hwe botai titiriwa opem so de atrase a na ese eye bronya ena eja woboa no ne asanteman edia enya asemketwa ewie ne sana na eduru bra obeto pona nkasa na wone na de hye won nyina atonsa abomu na womo edidie sabe bi so hwe de ekoso na eye enchia se de na me kana adehia won mo ba ya won mo ebedi wopem so burunya no no won mo bi ena aja won mo sabetia won mo nana na se ohene ena won guso a won mo echiache yi na ye toso mienu dwumade ne ya ne ya chemu wo chia wi a ye toso mienu no eye aponto emaremfi aponto na se ne de enne kuruwa ne aniwa Asante nnuane ene ebi ahemfiri ewo hono a jese nnuane bi e wa Asante mem hanom a ya Asante nnuane de onsa beka bi sana ye de yanom kirama no nefo no wonom so de no da ko mienu bi e de afase ewo hono a ni nyina no eye nnunyam sha opem so wode hye wono ankasa ne dom adehye ene ahemfo a wono bu twabomu ekabomu ema Asante aheni eye aheni no no ndi sa medie enchia enu so moche enu ne nam so amanyansapo yenso yababase a abibirase a yitwa na yede amamu nti wedie yebefa bronya ho na yede arenkoko na yahwefo nyina yamamu nyina so afinhia pa afesese no na chese NYANSAPO de mu hu ne yi no na yamam ayensa che de foforo bebre de aka ho sene be beboa ama yamamre ne amane no yebehye kina na atintin ho no sene be nchirima nyina so ebehu a enye asempetra kra ewo ho no sami die so hwa enchia na ena chese nananum guso a wono echia maako ne so hwe afade ne wo Manhyia na tuntum sa ewum sanse enedie eyibronya da so hwe opem so a na konwa wote so no kra ne dem eye sonko so hwe akonya obetena so akoside na hwe akonya wotena so enne ebronya bosom de to so aduonu numi ya ede age nchia edi bronya age ne bronya ade ono so de nkrofo bronya ade de amomu ya eno so de mufua de musonko kra na se English buni beka se occasion bia ene na fade ene sede osi etena se ene eho amamre ene ho amane a eno so no enye asemketwa na enso no sede opem so obesi atena se bia no emfa ho ni dwumadi a wodi no no enchia de oba na obechia na obekọ ha wontuma no wo be ma ode betu nufu ase ema no de eja konyanda ho ombebu mu asesa na wono achia ewo ho no ma eno so ena egusu a edi ahemfie na wo omfonyine no eni a enya asemketwa asanteman ewade asanteman ewo ade a esombo na ade a esombo baako ema asanteman ene ehene yensi no fom yemfani eniagro saa na ono nso nsi ne manfo fom na wonfa ne manfo eniagro enu nti ene ho akwakoba se donya boso ne toso edi onu bia no no obetena se na eja wadi ne domfo anasa ne manfo wadi wonum bronya samne se ohwa eye asofo ekukudam roman asofo no ne asofo nkaye wonum enachese wonum enso edi mu a wonum bayi na wonum abebo mpaye ede ama opemso ya eno nso enya asemketwe ha so fu pomopom ono wafro odu odensa ede ato nsemu a
kyese enya asem keto a empaibo ombedwa bi ene ye de ye bi su ho bi bi na ye de ama opem so a eno no enye asem keto akra eno na wodi eguso a wo hwe no sa pepe na oyini ayenim se opem so angeka asafo no eho ena osom ewom se wodi ahene edie enso no wodi enidie enibu nso esefata ede mo twedi ampo tuturu nso a otonsu na wasa ebo awia ubeka se otumfuo senior wodi enidie nibu esefata de mo otumfuo senior ono no kyese na nim ni nechi no bia eni ho no eya na okokosom ni titi Roman Hill Anglican asafo na wo ho no ɛhɔ ne nim sopem so ɛya na ɔtaakɔ na ɔkɔkɔsom ɛne nyame adifoɔ no ne nyame asɔfoɔ no kabom ra Roman sisters wɔn mo nso na ɛgya ɛfro Roman sisters ɔmo mfa bɛma da a wɔn moto ɔmo asiwa ɛgya ɔmo nso de ɔmo kunu ne nyankopɔn a ɔno ano ɔmo wa no ɔmo nso bi ɛna aba bɛka ho aba bɛkyia no nyame adifoɔ na sɛ nyame asɔfoɔ wɔn wi wɔn mpaebɔ ɛne kitawodi a wɔn ɔpem so bɛdi afei na wɔn sane a wɔn nso ɛkɔ ɛna wɔkyia wɔ na nya asɛm kitwa kwa ya na akɔ no nso wɔn ahyɛ wɔn ntade ne saa na akɔ no pa abusia na yɛ sɛ ɛno nso ɛno nti yɛmfa wi nso ɛmfa nsi hanom na yɛnto aso nkɔ anim saa bɛ die edu bra nkurɔfoɔ bɛkyerɛ wɔn akyɛdeɛ a wɔn de baeɛ ɛsɛ ɔhwɛ a ɛyɛ Baffour wusu Amankwatia a wɔtɔ so nim Bantamahene ono na sese yi odine dwomu a opu so chiame eboa no ama ode na chede de bai na ba beche champi adomebru adaka bienu snap pentu sia anu japa o chedua adoma dodi wa ye no do wase no ana wa adomebru bo ma de that's it I roll in afia no asia ya sabe se de manye sitie de no kwatira ho no sa no ana wo fa so o so ata afia sia ana de aso de tomatoes ato so dia hodo ado me bu una da mo ya mo da mo ado me oi to so dia be so emre ado me bru abemu de nya Francis ni moku ni jeni so ya mani ni pepe se do ni ko tra ho jeni ko na be adome bru no peke se ko umri ni kuma adobu ni pe ajia pia nyina ka ho wada mebru adome bru nya be ma no Baffour ni na mara krantie adoma aka ho ani na ode basum adome bru akanti de dia chirikura no ni board tie adoma do de basum so do wasi adoma so de no na de ira ya wajama no adome bru ni se fu de jampa o chedua bienu adoma do be wa yedo no o the snap pentu sia the brand the pentu adoma do be wa yedo no so na de ira wajama no na amen so o be do so papa na ya daso nko wo se kire bibi kire yewura se da bi ode ekotra ya empire bopa na ma afi akwa betra ya entiment transe se be ne enhwe ade hia wode ne hia yensa na ono so e ma no nsuo na se e ma ne nsanfo ma no no da ma mete ya na se dai entiment transe se mi tumi kana meba da ma ono ntia no ba ba ya ura nsanfo a uri share adwuma abi share mensa odawma obetwani nsanfo ni sunya
Masadi aba Mantia, Yasumina, on being a biano. And some phones to the one no one. Fiba, and a cop. I did it also, and a cop. Adama, we joined Chebia. Musu sokni kura wadishi. Kakra ewa yensem. You ran so dear Kakra, Adama. Ibetani, Mintisikaho, Adama, who am I am here? Kakra menya bia, Papa Suman. Ura nsoso adishia no nsoso ura edanse so said it and go to Manhyia for them a brew now the meditation is open ya no nyina within no dayo adam a brew as afia so and we brew which when you trabe do now the soon na me dey ka betire and you jam pa o tredua so adam a brew Madame to be by an bomb idea, or charming bomb idea, or him bomb idea. Now, lost Manhyia, or some of Insiapa, or Cinema Paddy amount. Nyansa, Sabi, holding on the Sabi, Medama, maybe come, or so Musa, Wadama. Some of Insiapa, but that was Adam. So I bought Star with the Amano, and on Papa, dear, Sabi, can go in a Papa wants to know their jazz and say, what do I say of what in Shapa? Caught me with him for himself, called him. Also, I don't brew. I'm going to change that. Most also, that the first one of the passing in the park. Someone didn't answer. I don't want to man be back home and say, on somebody snap pen to me, you know. Wunisika, a year dollar no, I pay $1,000. So now you don't fall when you any cinema. Also a doma. Now you don't fall when you do my quantity for you yes, baby. Not America home. See over by ya. And we don't power trivia. I remember don't do the carry amount when I do see. I see them a paddy amount. So I don't remember by never will your son. Yeah, almost snap. Don't you see? I was not born by my son to mine. I couldn't master this and say, yeah, or more label, black label, or brown brandy, or Dama, the dear pen to Musin and Padama. I don't know. Only the warrior. The works up on fire that I was to my baby, so I go so. For the was. Edwansa kuna ena asanso enye fomi ensen wado me ɔno fomi ensen wana mo me bitina he ɔdo ma no sebe odimienu ɛkɔ odo akanifa ana chame dano na sebe ɔno wo ka mo bom eseno ko mo nim o chama bani se mo so mo nya adwan fo ba ko no mo ko mo bom bibia ma ne bibia ko ye shira ma wo mo no mo nya pani ɔdo me bru ɔyɛ masa so ɔyɛ ensa atudin yi kagiri ɔyɛ adaka ba ko ma ko aduasa ɔso si ɔdo me bru ɛno sebe ohenkwa ya sa ko baba no de bia ma wo mo ɔdo me bru ɔso ɔdo me ɔdo tan so ɔyɛ ya ko chedi ɔdo me bru utipa ɛna ma no wa kɔlɛ ɔdo kɔlɛ sa to wo no 2 4 6 2 to na say 2 ɔdo ma ti play
ɔsɛ ba kyia ɛna ɔbɔ mu adeɛ ɔno nuanom nyinaa ka mu so bɔ mu adeɛ wakyia me bɔ mu adeɛ ɔhen kɔ bɔ mu adeɛ arefo medical ka kyerɛ mu sɛ wɔpem so transisi ya wɔkyɛ adeɛ so ofekuro bebree ɛwɔ Manhyia nkasa fie wɔn ma wura hɔ no a ɛno no nya asɛm petro ɛno na mprempren egu so a ɛkɔ so titiri ntwene ka na ntwene bɔfoɔ wɔn ma ba dam yɛfɛ ne sɛ mpintin da nsuo mu from adoa kete ɛne wɔn mo keka ho nyinaa wɔn ɛna wɔn so bra so a yɛbobɔ bom di maako wobɛgye a na agya wode na ase na wode ama wɔpem so wɔma na finhyia pa na wada wo ho na wɔkɔ saa nti ɛno ɛna egu so a meno mienu yɛhwɛ yi ɛbra ɛduru no sɛ report na ɛwɔba yi a ɛkura ɔpanini a ɛsɛ ɛno no ɛna yɛde buro mu adeɛ no nyinaa ne si buro ne kan sɛ envelope ɛno mu na yɛde agu akyɛ sɛ yɛyi maako yɛbɔ fikuo bi adi a na mpanyimfoɔ baako baanum baasa bi na wɔn aba abɛgye na wɔn machi open so na wɔn ada na se na wɔn mo ɛno na wɔn bi so a wɔhwɛ wɔn tam from so ibemi ni kram ebiti kafo Bufokati Nyanyi wakati aburo oi kitehen aburo tifini ya mwakwa kwajo mfo Duja Daga Kokwena Inkofe watch out. India Afatinho vai usar meu filho. Cameraman
Hello. Motor rallies. Soldier 4. Government police. Mechanic, nurses. Guardian boys. Pass and garden. Prison officer. Oh, yeah. Prison officer. Hello, cleaners. Hello, we are here. Yo said you heard you say Raman Musono or Kochacha, Nananum, Asum Kumasi, Nananuma, and a Dofone, a jump for a Baba Boyera, official day, a Fibiano, a year 25th December, and a Yera, and also a de Bomo dear, a man and Anum and Sum Kumasi, and Asum for a Wokumasi, and then a sum, a bois Asante man. It's here, sorry, dear, a Jumadian Pompon Sonina, Abba. I was also baby a free and open so nankasa between 482 Dr. is the poetry a fee woman you saw our woman so chia was say the can remember the tiana in one for chia na ordinary atini na afi wako baby ya top on na ama adisia one so hina no one so edi atini na afi makoko kan one mon sase abo one na no so twede kakra na afi maybe in trafo no and also and says they be chia and also chia as what they chia no ano na what the kwa if you happy as a woman can now so edi chia eya thank you for you one when she be actually ni akwa akwhwe ni ekoso nti na hu se nananom won ma sori no mu jam won na mu so won mu de ani die eni bu esefata ede makrobia ayefie ampasachi kotokohene opum so tumfuo si tutunu kotokohene Asante Mera danso na afum na tipe so dan pa wa kire se wo panyin na hu nwi eno no afi ediesia e wo so ne manfo enso ebeka bomu de adui nyentie anwum kuri kakrai.
eno na wani bi so a wohwe enche na ana ohene bi so a wo tie yi we ohene no si fom si ya o wutimi se ampa bere ma no o si betim pirim o so adota a wo nso Africa no then ba Santimeria open so two for say tutu semensia lufuta braba manse nyina ni manu waye ne kwantin komun samsona ehia manse nyina du nsina oso ya brefo amambre nyina eti amambreja eno ne waka santemaya waka opemso a waka santemaya ono no ntiana na ebuso na ezeduru nya edie ya ba bedu NYANSAPO ya bedu hedie ene yemso yebekọ na kwambia so yemso yakwa akwaje di yutifo yemso na no ema emfa yekọ ho sa enti eno no na edom no nso amema won mo nsa so a woni nyina na se ebasa enkamfo ntontom ne ayeyi na tese wenu enuano mama menom ne tofo no na eja onso bo mu ase koto na won rese bibi de kire open so no afisia pa engani be ka se afi na tese afi no edi ehia se na otwedi ampo to nsuo no bo yewu ababiasa na oje abanye borbore na dawroma se omane tu ye mu ye ne yemfo nsuo ne yembo ne nyina tia na ewo se ye de na ase ye de ma no na wo nso a wote ase no wo ma woni gye na wo kra edi ehusie emfa ho ene se de tibia no esiti ewo se wo ma woni gye we Bantamahene no ena kese wodu no so a wachia woni na hema a kese wodu so a wo kwi ti ba bia ye koidie enze de bi kan ye no no ye de ni kire ba bia ponto no ankasa ekoso no ye wa Asante memu die e ma ne nyo nwanwa so hu ebunobunu no ne nwa mmirinom abekwai nom nkatenkwai nom na wufufuo nom ne to ene pewa akapintin ene nuhu mpihu se nuane no Asante aduane ogo enuma na ese no yentie enyum kro no kakra wa na ese ohini ntini ndwin ba so sa da bida abra de wutan ne mpintin no egum na ye kambu mu ni ade a hiahene ni be hiahene no wono so ena wone ne domo atrasi nyum kro no ye woni feku yentie wi nso kakra na ye hwehwe wi mu so afade na ye nso dem ni na mat apma wo mu so ni se ya na je so pon so aduru ho a kese eno so eno so we na ade ni di eno na koso Asante
ayefo na yesese wo hwe die duedia ebraso a no pem so o free baby dwabo nankasa obetase na obeje nchia no no nso chiaye edi bro nyama ebedi bro nyama no o free ase na afodele ni achi nze de beka ni baby aye topono no ankasa enti ayefo yebeda masibiem ya mamumu ene hwe ya mamumu ene yo mo ya ade dodo afimu ni na the champion ni ba se ne mosie di NYANSAPO achi ya de beto a hokeka ene wodo a mode ekohwe ede mai ni ya mamu nyina afinsi apadie ni empa ebo ne se ya hwefo ene aboafo nyina nyankopon be bokoso na watom nkwande mu ama ahoden ani nyinkyere na motimedi atase na afi wa mamu nsa no aduna nyina so ayenyi ya mamu nyina afinsi apa na ya da masibiem ya besa mamu ene hwe ya de mbesia na ya ka mo se afofo be wura mu ndie mo hwe yani ya de nyema bebre sachaye bebre enkanko bebre ena yedi Abibirem ma remfi wadaroma boye subscribe aya no like ade no subscribe a etomu a kodo na abodawru na wate na wonso anyadi akwa akohwe aya like na share na afin wadwen kire no ehia no ye pa bomodin na fato efa emaye na nyema enti enkonkai ai mini me panyini apia kubini no yedamase yamamu nyina afin